Opemsuo 104.7 menshia afi Opemsuo TV so ena ogoso a wo hwe baabi a yigina sesei baabi a kane no na e fra no se Kumasi Children's Park aha ebrebi a etwem na aha nya sanketo akra emofra omo Kumasi importem ha de ha na dodo na edi agro na omo ejeje omo ni nanso edru baabi no na akwabadane kwae brentu pa enochi emu yehuhu ema omo a na omo te importem ha onma omo etwam onma omo di dwa wa ha nyina ne nyina se akronfo ene nipa bonefo beje sa bie eboso a na aha asetena no ayehu pa nanso afia etwam no ebekwa wie no no ena krobia sante kotoko hene tumfo say to ababio ne foundation I friend Otumfo or say to the second foundation one ne hokani Lady Julia or say to amukabom ebetwa homem se dwumedi anase parki ono ebe ye no foforo kra se no be bekoso asoma santema se de kane no na etie no eno nti omo de asobo fom afie etwa no se dwumedi no eye efedi nkan efeso ano infrase kakran panyufo edme de albomode omo free dwumedi ase ene dey yate seye maame Lady Julia or say to ordinary eba behwe sede dwumadi no esitie na one a odi ho dwuma no ahwehwe nkomo na wahunu baabi a akwakodru ene de aka na wahwe emodemo a ombetimi abose na be ya dwumadi no ebra o ma hyete so no enru no na etum awie Opemsuo TV ene yahwefo nyina no anase Opemsuo TV abaha seyire ni ba be de akire na de ekoso bia no ye de atomframem amietiefo ene ahwefo enso anya bi ahwe na emmo bia ezeso omo so ye edeboa no ama dwumadi atimi abamu no omo nso atumi atu ho na momedin ede kwabena Chair Martin Ado Opemsuo TV Opemsuo Radio. The containers on Pacho, so he's here. Pacho custom for no any custom for the video about the year can review. And I'll say also a people. But they are still there as a mechanic. Mechanic from after all, that was what I was telling you. Because the walls should be per the design, see, that place should be parking. Oh, the place is going to be so busy we can't contain them. And I yet for her no, but I mean it will be blighted. So more of it won't be. If you had more of a parking space, buses that will come with children will have to be here. To guys who keep more about some wine. Depression, yes. I think it should be that. It should be depression, yes. And per the design, they want to use this as a walkway, like to say a canopy walkway. Canopy walkway is a kakum delivery. But that is in future. So, this is assemblyman. Honorable Bacho, my never children, honorable I had you, Mudia.
Sewa Kobiampim Foundation. Obey Bibia Mankola, because Nasa Breno said the engine anymore. Na PNC time na can also best free. Two for Pokuaro, so that's what the accident and he abandoned the ano. After a macro for any near my baby cost. To her side, the ano. The drawings in any na for the last 20 years. Whereby no abandon a picture photo, no promise, no a journey, whereby. Or maybe and it is still a way as a bad day and then it's important. It is a shanty word of wonder. There's a shanty word of wonder, and it's within this acreage, you know. Wabu Rahabia, which me who near me Koswa. Not saying Nipa Bania Konana, Ama and Croches, Abu 13 acres. Nakopo Adaroma, and in an animal parable. I know no one in the ranty. First Atlantic, open you an executive chairman member of First Atlantic Bank. No, I know say, Ma said the city, my friend Namiamad in Watso, near her the bit my arm. To Kumubia until 4th December, and I'm buying no many other partners or mere miners, Libina, the Bahabek Cutting son. Tiadema, Mr. Bonsa. To phase 1 way, no. The whole walling of this facility. Now you see 2 gates, entrance and exit, a maintenance unit, a borehole, and washrooms, and a security gate. But I don't pay any name where Mamma ha. Almost by if you are there, then the question that was there, fancy a channel now treat me. You know, say there your master planning in our no other person of site. Near I am pinpoint is a honey AC washroom, a honey air maintenance unit. No, they are say situated to the master planner now. Then yet said the ABI, a bedroom baby. Now, Fena, the washroom be see baby. When the master plan, you have 32 washrooms. And it's a decade 2, not 2 nibbles here. Because baby are subset be our washroom. Then and page a mammy, a bar. The baby be a could be and then no passing in the own dear tear. Namoso came, you're reading in a hundred dear, over Kahobi. Was in the money in a mumra. Near your own dear near Tom Samnoa. Now, if you're reading in Ano, then I'm mere doom Necon and Nimka. They will start selling it. It is a beer, a amphitheatre. Wow, person, Brabiano near LOI. Now, Ubayan Granto. Ben BOT, Nani in Ano, the friend ho as a shanty word of wonder on near Bocha, no net, a foundation in our cabo. Conidin, we are a baby, mammy, and you rush. Till that the Dominion answer say, what I am mammy, auntie. Ebema, some Ponsani will know. I say, now said your ma per se, you say, or every master plan answer. Some person there, and now some person we are not situated to the master planner. And then the job and Marvin, and the honest worker. Dear Damas. They started in the 4 crowd there. You won't want to for no more hand. Almost back contract and so. Say, Mano Diane. Only per 20 to 2 to your grand. If you want to start security and in them penny for your now, Brampe. A vessel said, you man, I dear. Over my 24 hours because almost contract and I say, Nipper one a dose. One band, the one was there just 2 weeks now. Here, you my way. And the guy best was saying, when you know, I'm why. A children so honor containers and this animal in up to now, Muntu. A fit of 4 be so was outside. On the Nipper be me, your man will notice. A bedroom and I was sorry, and my barn or pa, a boom my. Said a bear, best friend, name man inquired to say, you my pie, dear. Though being called can't be before for being. Best say some babuaka almost say, or be a free assassination. 13 acres. Ya be you be a free.
na nka yɛpɛ sɛ yɛbu ne nyina agu ɛso batampa ɔse daabi nti wohwɛ ne sɛ koraa na te a yɛbɛyi afa ho sɛ a asɛe no nanso ne nyinaa mu no ɔse ɔma ne ha adwe ma deɛ bɛsrɛ mo sɛ woyɛ metropolitan authority na waa so wɔ ha na assembly ma wɔ ha na mo so mo nka ho na mo mo ae na biribi bia wɔm bia ne nyinaa ntimi wie no because yɛwie a na nyame yɛ adom na yɛkate sɔɔde no a yɛwie no nyinaa obi biara bɛhu dwumadi asantehene ɛne yɛ maame Lady Julo sɛ tutu ɛpɛ sɛ ɛne sɛ ayɛ recreation area ɛmu nneɛma no deɛ ɛkyerɛ no yɛbɛto di ama yɛhu but biribi biara bɛwɔ mu biara ɛbɛyɛ tech zone a yɛbɛdi agorɔ bɛyɛ nkɔlaa bɛba ɛne nneɛma bebree a yɛwie a aha so bɛyɛ aburokyire ɛwɔ Kumasi. Mia me di agorɔ hada ɛyɛ ne children's park na mo guys me ba habi ebe di agorɔ nti eba na yeba library yɛtumi fa book ɛde baba betena shed bi wɔ ha sei na yaba betena sei nti kɔba sɛ deɛ yɛnyaa no ɛmɔfra a ɛdi akyi ne ɛnyɛ bia na ɛsɛ yɛsisi wɔ mo nti dwumadi wɔ ɔsɛn ka aban na ɛyɛ sɛ aban ne yɛtua tax ma no so aban aba akɔ aban yɛ na yɛ maame asom sɛ adeɛ ɛyɛ aban asɛ deɛ ɔno ankasa ɛpɛ kwan bi fi so de ayɛ a deɛ yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ yɛbɛbɔ ne kyidɔm yɛde ahoɔden nyinaa yɛbɛbɔ ne kyidɔm sɛ dwumadie no ɛbɛkɔ awieɛ ne saa ne nti na aba ɛte sɛ contractor no aba a mmeranteɛ no ɛyɛ nneɛma ho sɛ no mea mehyɛ regional police commander sɛ nadaroma ɔmma me apolisifoɔ wɔ ha na yɛmmɔ contractorfoɔ no ho ban ba mabisa contractor no ɔte ban bɔ deɛ sesei ɛyɛ ma no sɛ ɔmo wɔ haw biara wɔ mu a ɔmo ma yɛn nso yɛ asɔnte yɛne policefoɔ mpanyinfoɔ ne nkasa na ɔsɛ yɛde bi ka ho a na yɛde bi aka ho yɛwɔ ha yi policefoɔ no yɛ patrols even wode nipa a wɔn de wabɛgu a no to nkyɛn a wɔn de patrols atwa ɛho nyinaa ahyia ɛsan sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛni ko ho baabi a mo aka no yɛbaayɛ a consultant yi ma so kyerɛ no maka kyerɛfoɔ no yɛma wɔn krataa na mo wɔ sɛ yɛtu hɔ anim yɛ biara yɛbɛyɛ ama wɔn ayɛ adwuma ahaw biara ma ne yɛn nyinaa yɛni so ade hu no a yɛabɔ mpaeɛ a yɛ maame aso yɛ mu no nti mmerɛm nti keme bɛgyina aban anan mu na deɛ wɔ sɛ yɛyɛ ɛde boa ma dwumadie no bɛwie biara yɛbɛyɛ. Wadaruma, Pacho, Senior Mayor Ne, Nana Boating na Akano, Yaba, Ama Yaba Beshe, Senior Ahatie, Emma Yeshe, Eddie Design, no, I choir presentation, Emma Assembly, Omo Technical Committee, Omo Yese, Yembe Stati Edwanokra, and Sanaba, Oma my permit, no, Yamia Daruma, so. Permit letter no buy. Now First Atlantic Bank MIA budget we have to work within as much as possible. No, that budget is what we are working within. Omo ashe contractor no boss omo perseveration be abeba nti contractor no so you discuss senior also you approach project no na share how best we can come out with the best. And based on presentation in any pro design for the nano patro discussing and per se
you merge it to nearby into compromise as to where washrooms, ebe wo baby a security gate house, be wo entrance gate, any maintenance block, ebe wo. Now, many contractor akọ round and pay your buying so yeah discussions between ama ya allocate baby ebe wa ebe cost efficient enkofa e ka bia ma ono nso eco bank no ho no ma ebe kwa kofa insem baby aba enti anopay ye das say one friend nyina me aba ye betoto adwen ni ahwe baby a me wo say wo bia ebe wo na afi ya ma contractor no ato us because ono nso move to site no ochewa ha na attract cost into as much as possible no I will say you decide on way now or as or also you efficient and so now with me I work within the time limit bank no the amount timpacho me do ase so enya so etie me am say what is say is that said here can enye hunu after this phase into a show beba enti e share emi no na just no na idea any pro design now the last 10-15 years or no master plan tina said there can say na or kind say there na what was original and what is now be amphitheater and original and be to say and they say can we merge it there one situation and master plan or the whole perspective into area hani na no so there as say you want say and it said there tampon sakai say now to make us Ashanti World of Wonder theme park to the master plan it's our master plan when you know and one baby based on the T and they said them sample second and now chess and we see and everyone's a way to say then you see washroom no baby now you have way say does it situate into the master plan and as you have very dear a head there quite stella no a drew set will be bar na enye tisa fe ni bebubu agu abraya bo ho ka nti eno ne te se de ete say me and person be say me injection components now because you go out so now nanka ya delve into problems and say Mackenzie just sorry you have taken us through that. Say no break. Nana, I don't know. Components, consultants, they are or the above the components, and technical staff, or they have various stages in the baby or any reasons why. The baby a swimming pool baby amphitheater baby a tech center or the nina a church or the processes the say nanka problems na ya identify wa can you share remedial measures na multi content.
chona me bisa se ene ye maame aba behwe dwumadi no wada Ramadan na betima ka kire ene ahwefo me ebedi ka da Nyankopon ase ne ada na anonymous se o mama ye maame mfe aduonu ni na ba mu na ade da na koma ponso wa pema a Nyankopon ada Roma ene na nanom ada Roma ne ye started phase 1 ti ne bye said ye kai ne se First Atlantic Bank for and Dikaye phase 1 na my phase 1 is a mu twa asase ni nyina 11 acres ni nyina wall my ebesi ejanabia ebesi maintenance e fa ne se ba cha adwuma no hwase a ba bia be ye ho no ebetu borehole na fe ya security post nti edru ba bi no ana ne kwaye hu se asase ne da mpan no amankrofo bebre awuram nti e ma me aka cheke me se ono so oye de na so omo so ebedi ho adodo de e da mba betra ba je ho tax chomo hwe se nkrofo ma encroach wo so nyina no ebe yi wo nyina free so ene mwa ene ne ma na fita for nyina no o ma bo ma contractor no ewie pay nti esen wie na e ba be hia se de ho ye ne se master plan no aye se ba se dan nyina ye si awie a ene ma e wo no se bi se ne phase 1 ye the security post si ba bia da che ho na be wa na e de jana bia si ba bia wa na be wa na security post na wa na be wa na ano na ma contractor na odi kan fie eduni aduonu ni no drawings na da wo ne broadcast ka se contours na wo ya de kire First Atlantic for the consultant no so da be obetime ho no mu si a ewie pay amai. Okay wadaruma lady buy no wo hwe ne ekoso na ho keka na ti say ne niaso ana eno senate so de nyina ho ya no de mejari say na ni age pa is at least first phase crashes ye secure asase no kra no ewie a na ti say de America no afa ne ya beton concept no na wa opeso obo aye no abam. Phase 1 no da be ne ye hwe ni mu se ebekwa wie acha ye boso miensa de working tract na ya da mu nyina so bia fa mpa bonta ye maame achi so da be ya Ashanti Word of Wonder and Otumfuo Foundation na ihe ne wo mu enyina be kan wo na wie pe ya mai like that's